first Bible reading will be taken from Matthew chapter 25, verse 1 to 10. Then the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish, and 5 were wise. For when the foolish took their lamps, they took no oil with them, but the wise took flasks of oil with their lamps. As the bridegroom was delayed, they all became drowsy and slept. But at midnight, there was a cry, "Here is the bridegroom. Come out to meet him." Then all those virgins rose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, "Give us some of your oils, for our lamps are going out." But the wise answered, saying, "Since there will not be enough for us and for you, go rather to the dealers and buy for yourselves." And while they were going to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with them to the marriage feast, and the inn door was shut. Amen. Amen. But you be you tree I can kind of so ya December sa ebishia yankasa yeba ama ebra obakin kan tree no amaye. For sure you be ya can kind some nefri meti woma ti eduonunum ni mu ba kukosidu. Meti woma ti eduonunum ni mu ba kukosidu. Adofo no mama yente nyame asem. Etifi asem maba madwen mane mfna nima. Ena wode osoro ahene no beto maba wadu bia otase won kane free edi se wo kohia ayfrokunu no ho. Na wo munum ye nkwasiafo na enum nso ye madwen ma. Na nkwasiafo no fa won kane ano. Wamfa nwo enkra. Na madwen ba no fa nwogu tuwa muka won kane aho. Na ayfrokunu no chere no. Wonyina eni kumye na wodedai na deso mu no wote ntiamu se hye ayfrokunu ni o mumfiri nkohia no ena mmaba no nyina sori keka won kanea na nkwasafo no ka kire madwen ma no se mumma ye munwo no bi na ye kanea no dundum na madwen ma no bua won se da bi enso ye ne mo na monko won a woton mom nchen kotomo de. Amen. Mayebana asembe na ye ka kire no erade wonhyira o. Amen. Ahobrasem nyame asembe ba eni die mu yenyina ye be soro agi anamo so Bible say ye fa eni die ema de eni die se no. Hallelujah. Wayawiye Yesue aye bia mami media dance o. Wayawiye Yesue aye bia mami media dance enyina efe Homhom tai bishop wachi na omompa ya brarade asamba nyame manchen ena ye da sonko a wasiesie maye se ye meti wo ruade wasem ye se ohon konkon tumi ahoden ene ohon konkon nyansa se mehye ma na bra wasem obai asem na gu asase paso na se upie wani mo nyamo a o ma ya anya yiraba ye da wase so abetina wodwom adom na nti. Amen. ye moye nsem kase mfama ruade na yentenaso Yama obi biala akwaba eba Jesus in Charge Prayer Ministry. Hallelujah. Amen. Yemfa ensambo enye aseda ema nyankopon otiasefo. Enema bebre na wa ha ye be nti nyame asem no eye kakra bi. Hallelujah. Na enso tumi a ewo mo no eso bon nsem kese fama ruade. Bomwe. Yanka yakenka asem no. Yankwa yakenka asem edi kan ebe hu no Matthew asempa etira duonunum tichemu ba akon ekono Matthew chapter 25 verse 1 going atifi asem no se mabawa madwenma ne mabawa nkwasiafo ho be ba akono ena wode wo so ahenie no beto mabawa dubia otase won onka ne afiri adi se orikohia ayefukun no mienu no na wo munum ye nkwasia
ne num nso yɛ madwenma Bonsam kɛseɛ mawura. Bible koraa wanto sabi. dabi Ɔse enkwasiafoɔ ne enyansafoɔ sabi Yes. sabi. Hallelujah. amen Na ɔde kasafa ɔsoro ahenni ho asɛm. paa Yesu ma yɛ ho asɛm. yes Ɛkwan a yɛbɛba so a yɛbɛbɔ yɛ abrabɔ no. Eyie. Ahosiesie a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Ahoboɔbo a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Ɛnhyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Wa ma wo nsɛm ama. bɔ mu kɛseɛ ma awurade Hallelujah. amen Atwa sɛ onipa biara tena Awurade mu yie. yes Amen o. amen Yɛtena Awurade mu na yɛyi yɛ biribi nso de boa Nyankopɔn adwuma. Ebi tiri yom sika no mo de asɔpɔto ball. Hallelujah. amen Obi ni sika de akɔto my bet. Amen o. amen Enti wo nso so deɛ na wode wo sika yɛ dɛn? ɛyɛ bɔ mu ɛ Ɔse mɛyɛnea metumi ahyɛ wa nuonyam wɔma setena akwa tuyi mo mɛto dwom na maka wasɛm pa Awurade amebi no mo nso ahunu odɔ me pape mɛyɛ nira Deba Medi Obashano so Minyamie Empa Niu Medino Kware Eradina Meye Stop nyame asa no. Be na otwemi enini na me wafu mu ana efrem. Se putupru ya ye oba operation. Na me kai afode me born odan mu. yes Na me gina so ka kire last stop nyame se. Putupru operation de me hu bi da. Na last stop nyame ye no kwafo. Me dey me ba no ra operation room ho apɛ ne secretary na wadu ha dey apia bonten. Na me pia bonten abasa me kan say last stop nyame ɔno nko. Na last stop nyame a ɔyɛ no kwafo no. Na ye obia operation odan nim ba me ba no dey on bae. Na me call na mbusa doctor ba ko say me hwɛ a me na me dey kan de me ba yi e bae. But ɔmo e bae nyina di machi no ɔmo pia bonten. Na me buy there. Oh my. Was in an inti. And I'm saying, why on an inti? I was saying, oh, you're reading that by an inti. But in Shankan last up when you say, yay Bridget Demo, Asante can say, about Faustina Okyere. yes Oh my, I knew was that. I don't think Kanyana me buy. But baby, I want to know Yanino. Bear some hours. I doctor no buy say nani ati. amen Sanya mina na pai wonko hu na me kan fo chew say. Ba bibia begina bia boni din a. Ofri osuru mu soro. yes Oje oso. Amen. amen Yesu ahini Yesu ma. na me da last stop nyame ase. Ma se de di kan enne ne bosome. Sanya last stop nyame a enka me bai ka ofri me nsa. Besa bosome ne na awotwe no ayare ti ye pon aso me de koma aso fama mesi e ma ne bompa ye maame ne ho to na ye kakra na fe asane a e wa na ekoso ne ho me ne nkomi ye nti enura ene bosome anam si da bi ade achi am de akola ibo anadwo ne de last stop nyame geme nko a me ban ho me ti se obi a asma wo wu ti sen da no pa boy 8 na ma do hospital me do ya de oxygen si ne so me frɛ yɛ honhom maame ma anya no nti yɛ kakra no frɛ nam sɛ ma ne asie ni no bompa yɛ maame me bayi da emergency fiti
kwasiada ekwasi fiada mframasi ne so wukuada na ma wo so ye program wo ba bi wo frɛ me no wo se yi wo se gina me se ma ye nyi wo se ade ba kyi na last stop nyame adum ye ampa Friday no pa doctors ne ba around wo se ene de hu se wo ba ne ho ye edan ya na medam ya de gidi ni akwala 11 years beto wo se gini si ne so ade akyi ya na akwala no wawu na se wo se gya si me ba isu 6 days ya dan akwala dem na watwe mienu wo kyana na watwe ne yi na last stop nyame adum me ba ida so ti ase na me ti ase ma me ka se aseda amen na me hira no ma wadum enya kese so me esi na me o hira aseda to so mienu akwala ya wo gina ha yi na no ya wada last stop nyame de afi ba ko e kan ni fie ho amen me ten kan ni afra me maame last stop nyame ada Roma ya kwa asori na maame di force anadwi mi da ho na Awurade se me nhwade woti asori dan ya no abawe ada wo so na wotete aduane ma no last stop nyame se wa chew abawe ana me se me ma atete ni wa hawa me famu awale mu no awo kura nyama kwando no asinti wa ba wo mpe ana me se last stop nyame se abawe ade ya me pe ana se last stop nyame se me kan kira wo se fa amayi wante ade na fa bra property so na no me ye apam ampa mi di so ne na wo twe so me de bai na me last stop nyame ye apam na me ka kira ne se so ye madom na do na ndi fo so ka kira me no se bemu a me ba be dana se na kwala no so me de ne beto wadifo so ye benada nti akwala no me pe ne benada ampala last stop nyame ye adom benada na me wu akwala na mra mi nya wo ya no ana ma me di fo se me wu a akwala ne din ban na me de beto no ana so papa ka se mi nkoyi ti ma ne ntuni din ti din am de beto akwala no ye Aseda Faustina amen ti me wo ya ni mpo sa na ne ye fra me Aseda Faustina Maame na mpa last stop nyame nam ne di fo so ma do kan ye no eba mu na mra me ko da nyame ase wo ho no me hye nyame abo se afi biara so e ma dom na afi ko beto akwala na afi biara me de ntuma pofa ebe ma wo hye so mo dia ya adwuma na mi fra no wa 3 years ti me ya 3 years dia no e wo ho me ba ha 4 years dia no ba ya na 3 years ni me nya ebiem na me ya ma dwe se de ntuma be bom aba me ensa na nso me ntumi me ba ya ne ma no mo aton de ka ya no me dia banka be se ka me nya ntuma amen amen sir Aba amen bomma rade bomma la stop nyame anya kasia amen efi asuni me bayin kwa hospital da me da last stop nyame ase wone bambo o ma ne nso anu anuanu nyina aso adoniti amen amen ye boye semwa sedakwa ya waya mahelo edoso ainio Yesu ahinio anopai awia imadi pa mani agi bebre Aseda edi kan me de be ma last stop nyame esan so no nkoto na Aseda ene ayeye nyina se no Aseda etosumienu enko Homhom Maame odifo Akropong onhyirawo Aseda etoso enko ma me sof Maame sof Maame nyame onhyirawo princess nana nyame onya okese amen adofo me fa bosome nkron akon me ko bosome nkron akwantuo na nye ize obi a ohu mi bia mafu ise ne no etie nya asem ketwa emu ohaw emu obre chese me bre papa na obonefo no so hyehye free ahyase ekosie tamu amede woye da bia obonefo no hyehye odifo Nyankopon hyirawo nyame anyiwa amame a nka me bayi nka manya no sof Maame tawa nyina Maame Nyankopon won hyirawo princess wabra ne ho papa last stop nyame atema bayiwa nanso enye yize tawa Maame wamfa ne yize tawa fo mo nso wamfa ne yize chese da bia problem nanka obonefo no hyehye se nka akwala no minya no last stop nyame ada nadi me Homhom Maame ene me sof Maame yesi mo bompa ye esei no osan hyehye biem se mewo nanso me ba se me fa me ba ma no fo de ensi ni nyina mu last stop nyame ade me akọ ode me aba na dan ne me wura mu de me ho wo so saa mani nyina ye yellow enti se ne obanefo no hyehye ye sanka ye mfa nsuo nsi mi so
yɛmfa mmogya nsimi so yɛmfa mframa nsimi so na ne nyinaa akyi nka mentimi san fa me ba ɛma ne nofoɔ no last stop nyame nam adiifoɔ akukudam yɛnu so odiifoɔ gyata kɛseɛ baako di m'anim baako di m'akyi sɔfo maame nyame ɔnhyira wo na sɛ nnɛ last stop nyame asesa me din na nnɛ yɛfrɛ me maame a abayɔ nso a last stop nyame ade ne kyɛɛ me asɛm ni ne ho last stop akyɛ ma abayɔ kama ni tiri hu saa wɔ nwi kama me gyina ha me da last stop nyame ase me da na se papa sɛnea wɔma mani agye ne mani agye bebree last stop nyame deɛ wode wo ho to no so a adeɛ nyinaa di bua wo na yie na me de me ho ato last stop nyame so ama adeɛ nyinaa di aboa me na wie me yie tawafoɔ me nuanom mo brɛ me ho odi ma hodo a mo yɛ maame nyame nhyira mo nyame ɔnya mo kɛseɛ adɔfo ebegya me ahwere ɛwɔ me ho bia last stop nyame ɔnhyɛ nana mu ne bibi nso da na koma so na watu anammɔ anya gidie awura dandua mu no mesrɛ last stop nyame sɛ ɔnyɛ obi bia koma so ade ɛmma no aseda edi hɔ nso adɔfo amomoa me na me ku ase nyinsan ahyɛseɛ ɛne na wieyɛ wa hwɛ sɛ ne ɛnɛ me ho ayɛ fɛ nyame nam ɔno a so ɛna nnɛ wamama yɛ sei megyina ha meda no ase papaapa adafo ebegya me nyame nhyira mu nyinaa na ne mo ahwere ɛwɔ me ho biaa stop nyame ɔnhyɛ mo na mu me nkonnwa mienu esi akyire hɔ na aseda we die ɛwɔ sɛ me san da no nyame ase biem me ku mu ba nyame okada abeyi o mo ahwe kwan so nti megyina ha meda last stop nyame ase sɛ wa ama ya modin bɔne amata me ho sɛ yɛ kɔgya Florence abadintuo ɛna asɛm sɛ yakosi ahoho ka ho megyina ha meda nyame ase bebree mesrɛ last stop nyame sɛ ɔmo obia ho ban ɔmo mbegya me nyinaa ne ɔnam fa mu mpo last stop nyame ɛnka no ho na ɔmfa ne nkoduru asundue mu meda obi bia se mo a mo begya me adagye a mo ahwere ɛwɔ me ho bia last stop nyame ɛnhyɛ mo anamu difo nyame nhyira wo sɛ nnɛ nso wasɔ mabaayɔ mu na watu ne fɛ ama me nyame ɔnyɛ ɔkɛseɛ sɛ abrɛ ne abrɛ nyinaa wo time abusua akyi me wo fie nyinaa na wo frɛ me na wo bɔ mpaeɛ ma me na wo bɔ mpaeɛ ma akwala no na wo bɔ mpaeɛ ma me ku nyame ɔnhyira wo nyame ɔnhyira wo me ba ne nana nso a me de ne to no wantimi amadeɛ nso na na musini ɛwɔ ha menim sɛ ɔde nkra ne bɛkɔ nyame ɔnya ne kɛseɛ me de ne to mase prɛko ɛna da me nsa so no nyame nhyira mase paa esan sɛ efiri ahyɛseɛ ebesi saa mmiri ɔno nso so wɔ mu bi paa ama wanya bɛma papa wale nya asɛm ketewa bɛma deɛ wawo bi ama me paa nti me de mabaayɔ ano me de ato mase nti sɛ mase ne kuta me no pɔma Florence nyom mama ɔne na adɔfo no nyinaa nyom ano ɔhyia kɔɔso mu nyom na ɔmo fansa Sasa mi wo Yesu enu ti wa ye mi shiraba wa chosa medi nkunim atafu ye den kra orinye ye ya ni adoya kwa baby amefa bia ebedi mechi eno me ne dia wasan o si ontumi ne dia onyakopo ahira no ne tentam ye mi na ya mi shira no na ya besa na we shiraba dia ya chafa ho ni epepa no chesa mi dia mi wo Yesu anu si wa ye mi shiraba wa chosa me di kunim atafu ya da kra rinye ye da ye ni adoya kwa baby amefa bia ebedi machi eno ya wasai o si otumi ni ndi onyakopo ahia ne tentama ya mi na ma Yesu ya mi shira na ya besa na so we shiraba dia ya chafa ho ni epepa no wo bi to me tania ajoja wo mesalo ya mesalo na kwa yeshira kwa
see no yawo Yesu Kristo yɛde ne kɔ asɔre fie ebi mo ma ne kurobo bi ma na duhwam na ɔbalema bi a na ɔwɔ asɔre fie Bible sɛ na wɔtwɛn sɛ obehu Yesu ansa na wawu eti abra yawo Yesu yakyekyere ne ho a yɛde ne kɔ asɔre fie 1 week time no na maame na akyekyere abɔfra ne ho nyinaa sɛ ne yakyekyere we ho na Bible sɛ ɔde ne pia asɔre dan na no ɛna odifo ne sɔre yɛ ɔsɛ wo ne magye nkwa na metwɛn wo na wɔhyira me ama makwakowu ba enipa na wɔdɛm ho na hu deɛ bɛɛma no kae ba na ho konkro yi akyerɛ ne sɛ Messiah bi ba na wɔhyira no yes ato ne din ansa na saa nyame nipa no wawu hallelujah amen enti ɛyɛ paa se ɛwɔ abɔfra de bɛba nyame fie ni abɛto ne din ni apagya no de na kyerɛ Awurade yes hallelujah amen amen no manti o amen enti ɛbra eti sei no yɛbɔ mpa yɛ de abɔfra no ahyɛ Awurade nsa sɛ na ɔmaame no papa so wɔn bɛto wɔn din yɛde ne kɔ Awurade anim abɔfra bi bɛ wiase atumi bitumi sisa ne hyɛbere nyame wɔn konkron yɛde abɔfra yi kyerɛw yɛde ne nu wade hye mogya konkron nim so ɔbɛma wabasa ayɛ kɛseɛ atɔ ne so ɛna yɛbɛto ne din yɛbɔ mpa yɛ pagya nneɛma yi edi nu Yesu Kristo mogya nsuo yɛ nkwa tumi bi nso tumi twa nipa nkwa so eti yɛde nsuo ɛyɛ nkwan ɛka wano wɔ nyame agya wɔba ɛne honhom konkron din mu ewiase yɛ nokora ne atoro nko a na ɛwɔ wiase wie nso yɛ adɔkɔdɔkɔ deɛ ho nokora aka ho fitaa aka sɛ yɛ fitaa adeɛ mu nsonson yɛ a afa w'anum no wate nsuo taste ɛna wate adɔkɔdɔkɔ deɛ no nso taste enti akyerɛ nokoradie ɛne atorosɛm a ɛwɔ mu wohu wana ka wan yes two nso ka two wie nya hyɛnsodeɛ nyɛ tumi ntena wɔ mu a wobɛka nokora kɔsi wo wudam mede ka wa no wɔ nyame agya ɔba ɛne honhom konkron ɛdin mu yɛde ka wa no wɔ nyame agya ɔba ɛne honhom konkron din mu nokora nya wo dea o class di kan wɔ hɔ wate nyame honhom ntena wɔ mu wo nkwa bɛdi na asase so nyinaa tena Awurade fie nyame agya ɔba ɛne honhom konkron din mu amen amen yɛbɛbɔ edin no agu ne so agu ne kra so edin so wɔ nsunsuasoɔ tie tu din no kɔ Awurade anim de no Yesu Kristo mogya mu sunsuaso bɔne bi a ɛwɔ so yɛde Yesu mogya atwam ɛnyɛ nsunsuaso papa ma abɔfra yi Jesus ne nkwa na nyinaa ɛwɔ Yesu din mu adom ne nti amen amen so abɛbɔ din no agu abɔfra no so mepamokyɛw edin a agya ɛne ɛna ɛde to abɔfra no ɛnenie Nina Asare Amoako Nina Asare Amoako pagya wo de wo kyerɛ last stop nyame wɔ nyame agya ɔba ɛne honhom konkron din mu Nina Asare Amoako Nina Asare Amoako me pagya wo edin ama me papa de ato wo dadwen ho ni enye nsusuan papa wɔ wo so ɛnɛ da yɛ yɛbɛto wo din me de wo kyerɛ Awurade wɔ nyame agya ɔba ɛne honhom konkron din mu Nina Asare Amoako ɛnɛ din ama me papa de to wo ni Nina Asare Amoako edin nya nsusuan so papa edin ma wo ni kan wade nyinaa mu bibia ahwɛ na asase so edin ma wo mreda edin fa favor ma wo ɛna me de wo kyerɛ yɛ nyankopɔ wɔ nyame agya ɔba ɛne honhom konkron edin mu ba wo nsɛm Awurade bomwe ɛngosra na nipa ɛde nante wɔ wiase sɛ woni adom a wontimi ɛmfa ɛnante wɔ wiase ma me betimi atena se enti biei ɛyɛ ngosra Nina Asare Amoako yɛde ngosra ebegu so ɛkyerɛ favor wode bɛ nante wiase wode bɛ pere de obusa bɛka yɛ obitimi kwa embassy that day na enipa bɛ miensa ebi a document kro ne kura wo mo ba document ne kura wo mo no ye be refi so obi na dana ya sama obi nso visa eno ye favor no yes
It is our favor na me de beto so. Wo nyame agya oba ene hoho konkron. Dim. Edi wa yo go so. Sabrade favor antena wo so. Amen. Wo nyame agya oba ne won kokodim. Do ahwe na sasi su bia. Sabrade ma won sanka wate. Wo Yesu din mu. Amen. Amen. I see a dinner in a chilbet my friend a princess. Yes. Ewo fie. Bonsam. Bachi ama me collection bo. Papa no na nano afori a wode ma wo ma wode bae. Ya beje. Ni nana ni din to afori. Maame ne papa nso de mo de bɔ mo ba no foto. Mo fa no nso so mra. Na afi adofo no mo nsori. Keka wo ho. Ko pesim yidie mu oduro. Ko pesim yidie mu oduro. Ko pesim wo hyasefo ne hwɛ yɛn. Mayen fala ne fefe wo ye wo hya so de gina wana ho so ntam. Agina omo aho. Ko pesim enyi kokɔ no de amoa. Enyi kashem ka kokɔ ni shem. Ka kokɔ ni shem. Oyi ni ti as kwa me do be fo kada. E ba cho maame ne papa ne form de emla ne nana ne form de emla. Maame ne papa ne form de emla. Maame ne papa ne de ni e no nana nso. Ona nana nso de ni na me hira no. Bibi nso obi di ana. Jo ene montana se. So maame yanko afei. Miss Ronia kudron beba fabia. Opo Yesu asochi bo go benkumwa. Anase ni fampa mamusuro bibia. Pacho yan sorry. Ajinkwanu kaya wudia eyadanara ebeyedi. So dia kudron beba fabia. Opo Yesu Asochi boko benkumwa Anase ni fampa mamusuro bibia Wapu Yesu Ajinkwanu kaya widia eyadanara Amishraw Wadana sa mitia munru wani mwana Tia buimbe nyedi Tamanda bojema Ojadi mrevusania And that's so my woe. Na umre nesu yentia. Esroni akudron beba fabia. Wapiso asate boko benkuma. Anase di fampa mamusuro bibia. Wapiso ajekwani kaya wedia. Eyadanara ebedi. Ajenkwa wadana na mishrawo. Wadana sa mitia mwindu wani mwana. Tia puimenyedi. Katamada bojemwe Moja bibia fusania. And that's all my woe. Na ubrene so yetia. Esune kudu beba bedia. Wapu Yesu Asochi boko benkumwa Anase ni fampa mamusuro bibia. Wapisu ajinkwanu kaya widia eyadanara ebedi. Ya mishra ye nyina ye moya nsam kese ma Jesus. Ya de nwomu anu odin be ma omo mo beja na ase asorefo ni nyina no mso de omo afori aba. E ba che behwewe ya chechire. Ya de nwomu anu odin omo mbeja na ase asori ni nyina hoho ewo omo ntam. Obia beyi ni sika. Momo omo nwomu anu odin ye kama. Bishop ye ni kan hwewe. No omo so obia wo de nwomu na ba na wo de sika ka ho e de aba. Ti mama me bo ni foforo. Mama me bo ni foforo. O hyase ne we mama me bo ni foforo. Me ba cho mo ba na ase asori ni nyina. Mo beja Mr. and Mrs. Mo beja omo na ase asori no. Money ever born you media mammo. A radin shra obia.
deɛ woyi yɛ bi awurade hyɛ hɔ mama wo na mentena ne mu kyerɛ mo amen